Near the Ababio, a adedifo no na otwe bienia me di kuro no hye wonsa se womonhwe na womommokuro no ho ban na nananom sunsum a yemfa ye ani hu ono won de won woni na otwe bieni am de ma won bi ewon bia na womeka na minti no kunya ngene chame wo say eye na wotwe abieni odi kuro no hye monsa sese aye hia no ba mo de hye monsa no ekira sem no ana na ekira mane no fa meto na nim no ti nesempa Right, simple. Chame. aya Manim to kura chame. Na ko tu kura ni mpanyini. Usa yampa na otwe bieni na odi kuru Abotakyi kuru. Ehye edumfo bamunyinefo osafoyinefo ene ndadifo nsa. Se yenhwe na mmani pa bi ewokuro ni bi ayenye ampa yejetum yeyeye na ennene da na otwe bie no eso na ewo se yesan di kurora ade ehye ne nsa yede ni tumi hye ne nsa enti yaye na mu yedin yenya na hogoro so na so nam se na ya hye ne bo se ye behwe kuro no so na mmani pa bi a wo se ye bia yaye no yeyeye enti na daroma boko nsamri yesre no wokwan na ya amane ne wi a ye chia ne nsam na ye de ni tumi eye ni kuro ahye ne nsa ntu sempa abra nsempa o simple therefore say mambo no yo ayipo me di bia wo ho no mo mo de amu yuso amu ye nesempa abra nsempa o Ochame wadaroma manim to kurora ene nananom ni omanfa ye hyem wa usa nam se nana Abotakyi di kuro no ehye ye nsa nti enne ti ayeti ayi ne yete ase yarenum asafonsa nti ne dikan eye nkunwanye ne dom aswante ba mu nyine ne dom edumfo ene nnadifo ene asafoyinefo a kurora di kuro ne hye nsa ne yensafo asu nyina kusempa oman ye nyina ye nsempa o da wa shi wante also wante Ochame ne diwo bi o eye Abotakyi achiame akurora achiame ekaun bi wonsafo asu nyina kusempa me ba bi nsempa o da bi wante into your kana we repeat ya man Ochame eye Abotakyi abontindom himia one ne abontindom hini wonsafo asu nyina kusempa into repeat no tania onyene kani eye abontindom ene abontindom himia won nsafu asu nyina nsempa o
Abotakyi gbantu ahemia ɔne ne dɔm wɔn sɛfo asu nyina osempa sɛnea Abotakyi gbantu ahemia ɔkanyi sɛfo asu nyina bɛyin yɛn sɛmpo